Genesis ti eduasamiensa. Na Yakob ma na nisu huni na hwe Esau reba na marima ahanan ka ne ho na oche ne mamu ma Lea ne Rahel ne maawa baanu no na ode maawa no ne won madi anim na Lea ne madi ho na Rahel ne Yosef di akire na ono ara de osne di won anim na obo nimu ase kɔ fam mprenso de kosi sɛ oduru ne nua nkyɛn na Esau tu mrika behia no yɛ no atu na ɔde ne tiri to ne kɔn ho na ɔfe na no na wosui na ɔmaa na ne su hunu mmaa no ne wɔn mma no ɔkaa sɛ hwanu no yɛ enum a ɔka wo hui na ɔse ɛyɛ ma Onyankopɔn de adom wakoa na mawa no twipini wɔn ne wɔn mma na ɔbobɔ wɔn mu ase na Lea nso ne mma twipini bobɔ wɔn mu ase na akyire yi no Yosef ne Rahel twipini bobɔ wɔn mu ase na ɔkaa sɛ na ɛdɔm a mehyia wɔn yi ase ne sɛn na ɔse sɛdeɛ ɛbɛyɛ na menya me wura anim adom na Esau kaa sɛ deɛ mewɔ dɔɔso me nua ma wadeɛ ɛntena hɔ ma wo na Yakob se daabi da mesrɛ wo sɛ manya w'anim adom a gye mayɛyɛdeɛ a ɛwɔ me nsɛm yi na w'anim a mahu te sɛdeɛ obi hu Nyankopɔn anim ɛfiri sɛ w'ani asɔ me mesrɛ wo gye nhyira a ɔde abrɛ wo yi ɛfiri sɛ Onyankopɔn adom me na mewɔ ade nyinaa na ɔhyɛɛ no na ɔgyee na ɔkaa sɛ ma yɛnsim nkɔ na menni w'anim na ɔka kyerɛɛ no sɛ me wura nim sɛ mma a wɔyɛ mmerɛ ne nnwan ne anantwie a wɔma nufoɔ ka me ho na sɛ opia wɔn dodo da koro a nyankuo no nyinaa bɛwuwu enti ma me wura nsi ni n'akoa anim na me deɛ mɛnante brɛbrɛ sɛdeɛ mmoa a odi m'anim ne mma no bɛtumi de akɔsi sɛ mɛduru me wura nkyɛn wɔ Sea. na Esau kaa sɛ ma menya wo nipa a ɔka me ho yi bi na ɔse na wɔnyɛ dɛn ma menya me wura anim adom ɛna Esau sanee da no ara sii kwan so kɔɔ Seir na Yakob siim kɔɔ Sukot na osii dan maa ne ho na ɔbobɔɔ asese maa ne mmoa enti wɔfrɛ hɔ Sukot aseɛ ne asese na Yakob firi Mesopotamia no ɔnam dwoodwoo baa Sekem kuro a ɛwɔ Kanaan asase soɔ no mu na osisii ne ntomadan wɔ kuro no anim na ɔtɔɔ asase a osii ne ntomadan wɔ soɔ no wɔ Sekem n'agya Hamor mma nkyɛn maa nnwetɛbena 100 na osi afɔrebɔkyia wɔ hɔ na ɔtoo no El Elohe Israel aseɛ ne Onyankopɔn Israel Nyankopɔn